enipa biara obeton ade wa asori fie no afobu akam ena wa ye ya asori a obekọ akoto ade no won so afobu akam ade ntia eboa ma motena bonim de ntini se wa kire Kristo se oba ya na nipa eton ade wa asori fie no na opam wo mo no wodi nkwase asem na wonim nyansa se ye diga wonyame fie na nipa di nyansa nkyerene na opam nipa firi ho na oni ba ne hwan ya obekire asefrade ba Kristo so wonim de sade na omo ye no eya adenti na Kristo wansizi wo mumpo wa pam wo mo brother wa mane e daw so wan e ka so se Kristo timi nyimfiri so ebra wo ntohwe asori bia ye ton ade sensentene firi ba anya Yesu anya onyankopon a nyame de ne ntesa besi ye ton ade nko ade ye honhom foforo anya onyame honhom anya Kristo honhom da eno so nkyerɛ sɛ asɔre a oba Odifuo Agyeman Benjamin a eno so nyina so nkasa me so me yewu mesi fa me nyuma fa me suban me maka jo sɛ ehunu tumi nka jo sɛ me Awurade dia tumi e wo me so wo ka kyerɛ sɛ eno tumi Awurade dia wo hunu nyame nipa a kyɛ be kwasea ka bi da fa me suban me ne ye fa totoro sɛ madifo soma a wom fa to mi wura Yesu ho obe hu ba bia me firi ne de me ye na o si Yesu Kristo won na asoma o si Yesu Kristo ma ba so wa pamo nkrofo eton ade wa asori fie mo ba na mo se mo de ne ye nsenkyene na aka tetefo na jimi to mbeta me anya masem so do Yesu am so obedo me wura ne Kristo mi so mi wura ne Kristo o fa me so na wo hu no ene se mi wura na anton ade a na me ba beton ade a Yeshirani eni onyam eni tumi asori fie osi Yesu Kristo opamo adwadifo firi asori fie eya na se awonto atoaso emufo no mote sa kasa we a mo adwen kire mo se adwadifo na Yesu Kristo pamo mu firi asori fie no na o motontos na o moton akekaduro wa asori fie ho hallelujah me do fo nya sa netie ade na ne nkrofo ne ton Yesu bere so wa asori fie no ne ya ade nkrofo ne ton munim so motode hunu onyame ani monyam ade na ne nkrofo ne ton Yesu Kristo bere so a opam wo mu fira asori fie no ne nkrofo ne nim se nkrofo ne hunu se ade wo ya yeto no ye didi nyankopon mu dwuma e me nyankopon mu adanse enti ne nye entos enyadoa akekaduro pepre hwentia ena obi anya nakokọ no okoto sa no ma no wa asori fie odi abegu ho na wano adie nemom enuma sa nkrofo na omu wa asori ho no omutu se yeto ya e ma ye de hunu onyame nsenkyerene Yesu Kristo ba ya no ohunu se dabi saa de ne manipa fom Awurade na asofo na ya che na ekosonso na asofo na tena ho ahwe so ache osi Kristo na osoma no oba ya obehunu se saa de na ekoso no ena osi dabi e wo se tu otwa enti se enipa ton ade wa asori de ma asori fie no Yesu Kristo nyamae no na ekoso onim se adifo ne braso nyina na ekoso ma adifo bi eka ho asem enso na oman ni ntie asofo ne ntie ase omo ne adifo ne ka ho asem ne eko eham ena Yesu Kristo ba no se no mo ni se eye onyamesom mo ni se eye Awurade akwai adenti amunim se mu gina so e de hunu onyankopon sankyene enya saa na onyankopon fie twa se ekoso to so hyase ese ene dai eto ontwa Yesu etie to asori efie ade no Yesu Kristo ba obesi ano na Yesu ko asori fie o si Kristo ko asori fie na okopamo won a woton o si oduru ho no ohun se na enkrofo oton ade okopamo enkrofo a eton ne won a woto firi asori fie ho ene enkrofo a eto he enipa biara obeton ade wa asori fie no afobu akam ena wa ye ya asori a obekọ akoto ade no won so afobu akam he mu di agro mu di agro mu dada mu kra he me bo sade na mo ye no eya adenti na Kristo wansizi wo mumpo wa pam wo mo
ɔpɛ so ɔkyerɛ sɛ saa deɛ wei ɛni kwan sɛ onyankopɔn fie ha ebi si biew ɛdi wɛ enipa bi abɛ mɛpa kyɛw mɛ wɔ adeɛ wɔ ha na mɛ tɔn ma wa mi a mi tɔn no afɔbua kamatemu da wa mi yɛ asɔre aba bɛtɔ adeɛ afɔbua kam opew ompew wuwa wunya nkwa adentia deɛ nti ne sɛ wakyerɛ Kristo sɛ adeɛ na ɔbaa yɛ ɔbɛyɛ ne yɛ nkwasi asɛm ɔbaa yɛ ne nipa ɛtɔn adeɛ wɔ asɔre fie no na ɔpam wɔn no wɔdi nkwasi asɛm na wɔnim nyansa sɛ yɛdi dwa wɔ nyame fie ne nipa di nyansa nkyerɛne na ɔpam nipa firi hɔ enti wakyerɛ Kristo sɛ onim de na wo nipa ne hwan a wɔbɛkyerɛ asafo ade ba Kristo sɛ onim de enti wokɔ asɔre fie ne yɛ tɔn ade a mɛpa kyɛw yɛyɛ asɔre praise the Lord hallelujah mɛpa kyɛw yɛ tɔn ade a wopɛ awu enti sɛ woyɛ sɔfo diifoɔ na wotɔn adeɛ wɔ asɔre fie bere a woyɛ asɔre a misi wu ne hwɛ adeɛ no a wotɔn no wɔdidi Kristo Yesu atɛm wɔkyerɛ ne sɛ deɛ ɔyɛ ne mfitiaseɛ na ano no wɔgyi mi na wu a ɛna wo so a wokɔtɔɔyɛ no woto te sɛ nkurɔfoɔ nam sɛ yɛkɔtɔ ne yɛhunu nyame ɛnɛ sɛ obi se ɔkɔtɔ adeɛ ne firi asɔre fie a ɔmode hu nyame anim onyam na aka tetefoɔ no ɔmode hu bonsɛm anim onyam tetefoɔ no a ɔmokɔtɔɔyɛ no na ɔmomfa ho bonsɛm anim onyam o na yɛ nyankopɔn anim onyam na ɔmo hwehwɛ but Yesu Kristo ho sɛ saa deɛ na ɛkɔ so wɔ asɔre fie no enti ɛma nipa bɔko wɔ Awurade ho ade nti adebɔnyɛni akɔtɔ saa deɛ no debɔnyɛni akɔtɔ ahunu nsɛnkyerɛnne nti ɛbɛyɛ debɔnyɛni sɛ saa na Awurade tie nti ɔbɛkɔ so na waka na bɔnefo sɛm mu ade nti a ɔtɔɔ saa deɛ no sɛ nka Awurade nɔ no a ka ɔma nsɛnkyerɛnne nyɛ deɛ ɛna Yesu Kristo ɔyɛ honhom nipa no hunu sɛ saa deɛ na ɛkɔ soro Onyankopɔn honhom atwene wo deceiving spirit ɛna da honhom ɛna hyɛ kyerɛ yɛ saa adwuma no enti twa sɛ ɔsi ano enti yɛkum ho atwen ɛde ma atemmuo ɔsɔfoɔ diifoɔ bɛtumi aka kyerɛ sɛ motɔ adeɛ na mbɛhu nsɛnkyerɛnne mese wo ho ɔsere wone mpɛn dodo a na saa adwadeɛ na akɔ so wɔ asɔre fie hɔ bisa sɛ ɛyɛ dɛn na tumi to wɔ so hwan na kɔtɔ bi a ɔtɔɔ ne saa kwa ka wɔn na kɔ akɔtɔ bio wɔn ma no ɔmotɔ no na biribi firi mu ba nanso na hɔ yɛ Awurade fie Yesu pam wɔn mu ade nti amese ɛma abɔnefoɔ hunu Onyankopɔn Kristo abɔnefoɔ hunu no ɛnɛ Ghana man ade a yɛtɔ na asɔre fie mo ko ho ɛyɛ kora sɛ yare ɛyɛ kora aboayɛ Yesu ba yɛ ɔtɔn adeɛ ma hwan nti wura ne hwan wo gyina hɛ wura ne me dabi wura ne Kristo mesumi wura ne Kristo ɔfa me so na wo hu no ɛne sɛ me wura na antɔn adeɛ a na me ba bɛtɔn adeɛ a bɛba jo police ni ba obetumi doctor ni ba police ni na awo afei hye ɔyɛ doctor ba yɛ me kyɛn sɛ deɛ wo papa teɛ no saa na wo teɛ o pa de police a police ni na ebi tɔw so police ni ba no hwɛ police ni kura yere ebi timi kan police ni ne yere na o si Yesu Kristo wɔn na asoma o si Yesu Kristo wɔn ba so wa pam nkurɔfoɔ ɛtɔn adeɛ wɔ asɔre fie mo ba na mo se mo deɛ ne yɛ nsɛnkyerɛnne na aka sɛ tetefoɔ no gyimi wɔn mo deɛ no na yɛ nsɛnkyerɛnne sene mo mesi nka adwadeɛ ne na nka nkɔ so ntena hɔ da enti ne ɔsɔfo tɔn adeɛ diifoɔ tɔn adeɛ wɔ asɔre fie no aka obɛdidi watɛm ɔmo ne akensa kyerɛ wo wonim sɛ asɔre fie a ne nkurɔfoɔ no tɔn adeɛ a Yesu kɔpam wɔ mo no ɛna ma asɔfoɔ no tena ase afei ɔmo hyɛ aseɛ bɔɔ Yesu ho pɔ ade nti ɔmo hunu sɛ Kristo asɛ ɔmo business Yesu Kristo asɛ ɔmo business eti ɔmo hyɛ aseɛ sɛ dabi akoa ne yɛnhwɛ ne yɛmpɛ kwan bi amfa na amfa so a sɛ ɔmo anhwɛ kwan bi ansi Yesu ano a ɔmo ano aduane bɛbɔ wɔn ɛna Yesu so pɛ sɛ akra ne nyinaa hunu sɛ dabi onyame obɛbu mu atɛn no ɛnyɛ sɛ deɛ mo yɛyɛ o hɛ Yesu Kristo ba asase deɛ ma nipa ne tan no nyinaa ne sɛ deɛ na saa brɛ ne so asɔre ne yɛ no ɛna ɔsi dabi deɛ na asɔfoɔ ne yɛ no ɔsi no ɛnyɛ saa na Awurade te mo nsane mfira kwan so na mo mfa akwan Yesu nkurɔfoɔ no si krakye yɛ wo da bɛyi wo hwɛ sɛ deɛ wo papa mpanimfoɔ adi sɔfo akyɛ na wo abrante su kɔ no ma wo bɛka kyerɛ papa mo mpanimfoɔ sɛ deɛ ɔmo yɛ no bɛte na ɔmo yɛ Yesu Kristo asɛnka ɛne nneɛma efiri mu ba na asɔfo mpanimfoɔ no suro ade ntia nneɛma efiri mu ba no na ɔma no so sa ane yɛ deɛ papa yi ɔka yɛ no korɛ ade nti na yɛ no korɛ
ensenkyene yakoto we ne yesi ye hunu nsenkyene ono so nsenkyene firi mu ba ontonwe ene de wo ka no afa asofo ne bu nkonta na omusuru na sa afa de omu de be fa nyansam nde wo ton ade e wo asori fi mesi o de opa akɔwe dade wuwu ye beto watwene ene ya akonya de ma me na me Odifuo Agyeman na me ka kire wo Israel nyankopɔn wo me so me ni di mu atoro da me nka de Awurade nya me nka de Awurade nka ye mfa nhye no ye ntia me si enkrofo ye break and go call loose me nya bi no me tene me nsa me bese ma no keke na Israel nyankopɔn de ba ku Kristo obeye nsankyerene me ye no kɔfo obi a wo tɔ ade wo asɔre fie bia me ka kire mo nne opa ompo be kɔ bonsam jam wo de mo ntwen kɔpi mu da no sɛ me ya trofo a me si mo te Ghana hey 2014 wala team in ka radio so me ka kyam sɛ Israel nyankopɔn so ma me ɔsɛ me ka nkyira asase sɛ nsɔre ya do so agro ne nipa edi me ka ya sɔfo bi hyase atake bi di matam me ya bonsam agro be ne edie na me se me da Awurade nyankopɔn sɛ ɔna na hom so be ka kyerɛ me sɛ me nkɔ ka nkyira asase sɛ nsɔre ya do so agro nipa me kura me yam hye me na me hwɛ ɔmo kura mo ka brofo ma sɔre ya agro God beloved na sɔfo kasa na matwo wo mu sɛ ya me ba jo timi kogina ni mu asampa na me ka to me yam hye me o me yam hye me ende wa na me sa kom wadadiem sɛ Israel nyankopɔn sɛ me kono mbusa me sɛ die enti eno mu di agro a me nka sɛ ko so ntimi nkoka sɛ agro eno mu di no akogya ne ho tra omo busa me a me nka sɛ me srɛ na otwe mienu achi ansa na ɔka sɛ hwɛ de wa me wema ne mu tenten so sɛ na ma hu sɛ abrofo nkola mienu oba ba ko be ma ba ko omo ma ne mu tenten so omo tiri nyi ye yellow ɛna omo aso omo sa sɛ na aso omo ba sɛ omo hwirihwiri ɛna sɛ hwɛ de ohunu de nam sɛ wura me hunu nipa kokɔ mienu wɔ sɛ ne kura wahunu ɔka sɛ ne kura wahunu a wɔ sɛ hwɛ me sa hwɛ ne mu sɛ enkura na obotwa tietia ayɛ sɛ ɛna wɔ sɛ hwɛ ohunu de mu ya nso obotwa tietia sɛ no na omo tiri nyi yellow no ayɛ white ɛna obusam sɛ me hunu de nam sɛ wura me hunu sɛ enkura no omo tiri nyi na da na white wɔ sɛ ne kura wahunu kwa ka kyerɛ asase sɛ me mfa pɛ me ma wo ba bia meba wɔ sɛ ka kyerɛ won to so sɛ me Israel nyankopɔn me mfa pɛ me ma wo ba bia to ba bia otwe pɛ me wo beku no obato na twene sɛ ntɛtɛ meba ɛhɔ na me yɛ mo ahye me ensori bebrebe yi metena ase dwene ho a medwene ho anam sɛ Awurade wo yɛ no kwafo ɛyɛ ampa ɛhɔ a owie yɛ me wo wa be sesima kakra wo ho sɛ asɛm ne kyere mo adwene ɛhɔ na ɔna ho so busa an sɛ hwan na yɛ nipa tuntum yɛsɛ ɔte asefo Nyankopɔn ɛyɛ wa hwan na yɛ nipa tuntum ɛkɔkɔ yɛsɛ ɔte asefo Nyankopɔn ɛyɛ wa ɛna obusa am sɛ nipa kɔkɔ no me asefo ade me bɔ adeɛ no me di kai yɛ ɔbɛrema nipa kɔkɔ no tirinwi bɛ na me de ma no ɛna me sɛ wura o ma no pɛ me tirinwi ɛna ɔsɛ na ɔba na ɔbɛyɛ ne boafo so ma ne tirinwi bɛ ɛna me sɛ o ma no pɛ me tirinwi ɔsɛ nti pɛ me na afɛ yɛ ho adea nti wokɔ buroni ne kurom a pɛ me nwi no ɛyɛ ɔba ne bɛrima nyina adea but yɛ ba ha yɛn so tirinwi ɔba ne bɛrima tirinwi ɔde ma yɛ no yɛn so yɛ de yɛ nie hallelujah ɛhɔ na me da Awurade ase asi sɛ nipa wɔn hwɛ Awurade a wo de aduane bɛkɔ sɛyem ansa na minya kokuduro ahyɛ ase abɔntere so agyina team sɛ sɛdeɛ sɛ fadi sɛ nyanko saa tam kwa me ho ne me ma pes me suro me ho popo ɛto aso ma obɛka kyerɛ me sɛ mankɔ bɔ man yi kɔkɔ a obebi sɛ nipa mogya firi me nsam afei na me ho po idebele ka kɔpɛ machine bi ai speaker tia bi ɛhɔ na me pɛ Satan secretary ɔkɔpɛ speaker bi baayɛ ɔkɔtɔ na dum speaker ne siwa mic saa wom me ma no ɔpɛ hɔ nso to so kyɛ me ho po sɛdeɛ ai yɛfɛn sɛ BNI-foɔ akye me ne yɛde soboɔ kɛseɛ kɔkɛ soboɔ ato me soɔ ɛno wana wokɔsu akyerɛ no me ho po sɛ ya afei na menam meka ketewa bi hɔ nam de speaker ne hyɛ toɔ meduru a na magyina na ma start generator ahɔ na ma hyɛ ase kasa sɛ na Awurade sie o sɛ na Awurade sie ɔsɛ mo akɔe nie
men kan kire mo se oba bia hwepɛ mo obeto watwene onfa pɛ me ma oba bia pɛ me nya oba tirinwi e ya mpa so se mo ha no wonyini duru age bia na pɛ me no so wonyini no akoye de yi na de ti Methodist na de ti Assemblies na de ti Roman na de ti Anglican na de ti Presby na de ti Pentecost. Hallelujah. E ba jaw ade we ya mo yi sa pɛ me na mo ye no Nyankopɔn na be ye ma mo broni ba pɛ me no na ye ma no di e tro se asore ne yira ye no aka jo se obi ka so se tete wa asore ya wo de am se atemu da mbehunu me wasoma me kam de emunim e no de asoma me eno so na asofo de beta me wa ka ni nyina akere wo se mane ha me sa na o mo ye no sa na o be ye me na be man so so ada me no mo ntem na se me ni pa kro ya me ka tro se Nyankopɔn se o twepɛ me obeto watwena wo se wo kɔ Assemblies ade na nipa ni ntiase ma me asase wo betena so akosi dabe o de enne no se afefe de aba panti na no so Yesu Kristo kan wo se sedie no wana ne ye no ne ba no wo se na afefe de aba nti nipa didi no mo ne je do mo tete wa akopem se afedie ensu yiri so mo ka se Nyankopɔn Kristo ye fofofo sa anam se hwe ma hwehwe Awurade na mente me ho ase adenti me kenka Bible na kenka Bible bi akenka bia asa adifo no mo to sem no omo ye special than yen asa ye de ye kyese ye hunu de ye but hunu se sankofo no ye konkro mo ya no kwafo nyame tumi wo mo so but ye die aye break ko ba na se me nko na ye de na ye nko aye de na ye maf ye be kenka mo de a kire sa dabi ho na me sha se me hwehwe Awurade me ka te so fo no se me de 11 years me di mu ada mpaebo 12 hours 10 hours 12 hours adame bo sesi kwa mahu se mase no me bompa ye sa na me sorry me bompa ye na emu ada afi ba ko mfie mienu mfie miensa mfie nan edu ba ko me se eno kra no na Awurade ma na me so me ye se me mpaba me hwa akopem se Awurade beba na mahu nyame kro na ye ka na wasem wo tworo sem ni mo mahu ni Nyankopɔn se wo off na wo kro mo hin mpa cha off adentia asofo mo hunu se Awurade ho abɔ no ho so etu ohia se mo beba ne ncha ma na me hunu so ye Awurade ho na ka kire wo e ba cho ho na ka kire wo sa ele men ne mutimi ka sa asore ne ye business wo nyame adwuma abrante su ko no ma ya wo wo se wo be fa nyame adwuma afi nyame adwuma na beda na wo adwuma wo kan butu sem we na nyame eye brebre ne oku a wo do okoduru ho a wo be yi wa no enipa ho ode a na ge kire se owo nya nuru no so to to make cancel bia me do fo be cancel bia kire owo ne ba no aye mobo eti ye nkonya me fie me do fo ne enkopa de ento afobu akan ada obewu obekume se wo de enem maipa munye chinye na nkanya me adoma china munwu hwe o manem paro wo ti ya me pa chawo osofo ton ade a Odifuo ton ade ma abumfu na Israel Nyankopɔn ne honhom no nokre honhom no etene ni pa nyina akwai enti na menya bone memese menya bone enipa bi oso me ho bone ne won famra Ghana asasi so menya bone na mentimi nye ti wo so be ye bone na be pa de ato wa sori fia wo de amungu so nto ene me se Odifuo no kan oba be didi watem sesi a oba ka to se wadwene wo fom ene se Yesu Kristo ko pam nipa fira sori firi no na ente wo ton ade ne ye ka to se Kristo asore ne Kristo honhom anya sa adwuma na de oba ka sa na dwene wo fom won se wadidi Yesu atem so ne ko pam ye se me kura de me ka se ye nton na ono ko pam ye ne ente on in other words no wo ye Odifuo ye sofo enso wo sene ntatia aw ete no se contact ya nche kosua nyansa wo ye Odifuo ye sofo wo sene ntatia ade na Yesu ye na wo se na wo ye kan wo ye sofo ye Odifuo se ye kan ye nim nyansa ese na Yesu nim nyansa Kristo wasai eti ye ka so obi nim nyansa enya de wanyini enya de owo sika de osuru Awurade ne hwan de osuru Awurade nipa onye boni ntia de Onyankopɔn pɛ enya de okɔ asɔre o enya Kristo ni o de osuru Awurade
ɔne nipa ɔnya bɔne ntia de onyame pɛ ɔno ne suro awurade eba ɔno saa nipa no na osuro awurade nti nyansa nkyerɛ deɛ wɔnyini ɛna nyansa nkyerɛ deɛ osa nyansa kyerɛ deɛ onyame pɛ no wɔyɔ hallelujah nti woyɛ sɔfo woso woyɛ diifoɔ woso woyɛ apostle woso woyɛ evangelist na sɛ deɛ kristo pɛ wonyɛ na ase yɛka na wobɛfu a yɛnka ne nnɛ asase we so one day odiifoɔ agyema akɔkyena nso bɛba na de kyeɛ na ɔbɛba bɛto me nti na nipa ɛwɔ anigyeɛ kɛseɛ ahokeka ahosɛpɛ asɔre fie obi yɛ kɔ a wɔyɛ ne sika ready ɔkɔpa adeɛ atɔ ade nti a ɔsɔfoɔ ɔwɔ mpaebɔ akadeɛ ɔwɔ items ɔwɔ materials dana wan yɛ adeɛ sɛi ɔsi na ɔkɔpamo wɔn a wɔtɔn ɔkɔpamo nkurɔfoɔ a ɛɛtɔn ne wɔn a wɔtɔ ɛne mu nso a mokɔtɔ firi asɔre fie hɔ ɛfiri hene bɛbɛkyɛ hwan na wagye n'adie hwan na wagye n'adie wagye yesu adi nso deɛ fa yesu no ho biara no wonim sɛsi a me ne wo ka sɛ mpakyɛw nnipa bebree gu asɔre fie aboa sika no tɔ adeɛ deɛ ɛyɛ akyiwade a yesu kristo israel nyankopɔn nam ne so sɛ daa bi ɛni kɔɛ sɛ saa suban no saa nnua no kɔ so wɔ nyame mu no ɛna mode asi apaka mu ɛti obi kɔ asɔre obi kɔ mpaebɔ wɔanya adeɛ antɔ a ɔbɛka kyerɛ sɛ odiifoɔ no koraa wɔnyɛ hye ɛno na mɔdiifoɔ apicture kyerɛ mo ɔse yesu kristo deɛ ɔtɔ ɛne deɛ wɔtɔn ɔne sɛ ɔmomienu nyinaa ɛdi nsɛnhunu ɔmomienu nyinaa obiara ni nkwa bɛbɛkyɛw yesu kɔ asɔre fɛ no ɔkɔpam ɔmo pirikyi adɛn na wampam wɔ mo na sɛ ɛnyɛ biribiara na ɛkɔ so asɔre da yesu din da so no a ɛwɔ inside a ɛyɛ onyankopɔn apɛdeɛ o but wɔn hwɛ a mobɛbu mo ani agu so abu ne nyame apɛdeɛ nti masɛm ka ɛyɛ sononko nti meka nyankopɔn asɛm na ɛyɛ wo sɛ wate sɛ yɛkɔ asɔre yɛ pirikyi ɛno bia na wotia na woammu na woamfa na ade wu a you shall see honhom wɔ me so deɛ na nka hia sɛ mɛgyegye wo nsɛm sika meba ha deɛ me se mabɛgyina agye ne 1 cedi ɔnka na memfa akasamu yi mike nto na menkɔ fie magya nyame adwuma abɔ sɛ nyɛ 12 deɛ ɔse mebɛduru ha mese nyankopɔn wɔ me so waba yi wɔ mmɔbɔ ɛtwa sɛ awurade fa me so no ɔhyira ne sɛsi a ɔmmra na memfa wɔ yere mu so ɔmmra menya ne ho nsɛnkyɛne ɔnye sika bi nyina so ɔnye sika bi nyɛ sei ɔnye sika bi mɛkyea me deɛ ɔse mayɛ bi no ɔnka na memfa akasamu yi mike nto na menkɔ fie menyɛ nyame adwuma biom yɛsɛ yɛ osika ntia meba da bi nyɛ osika homo de ma me me ka de kyea mu nsɛm hyɛ nkɔm nipa mabrabɔ m sɛ mani si bam na me ka wo deɛ wonti bi da saa na miwura yesu kristo baa ne teɛ ɔka ɔman ne deɛ ɔwɔ a ɛyɛ sɛ ɔman ne hunu asafo ne hunu na ɔmu hunuɛ ne twa so mo te saa na ne bɔhyɛ ne te saa ɛna deɛ kristo na kwae no ɛte adeɛ a yɛde tɔn n'asɔre fie adeɛ a yɛtɔn n'asɔre fie bia nsuo samina oil perfume powder ɛna apple ɛne deɛ wonni honhom bia ɛfɛ sɛ wonni aduro bia koraa wɔ saa deɛ na asɔre wotumi deɛ ma nipa bɛtɔ bɛpaakyɛw nsuo ne samina so mpaakyɛw mekasa kyɛ na yɛ adwuma a wontɔ ade na menyɛ ne saa yesu kristo saa nneɛma no onyankopɔn nam ne hom so ama na bɛkasa tie wɔ sɔre atia wɔ sia no obi kɔfa foforɔ biem ɛsa de ba ɔpɛ so ɔkyɛ sɛ ɔne yesu nya adwene asɔre bi a bɛkɔ a mese yɛtɔn adeɛ wɔ a number 1 adanseɛ no onyankopɔn ne wada hɔ pɛfɛ sɛ saa nkurɔfoɔ no asɔre ne kyerɛ sɛ yɛne yesu nya adwene ɛndi na deɛ obɛsi ano no yɛne yɛse yɛbɛkɔ so ayɛ sɛ onyankopɔn pɛ adwaman na obi so wɔn kɔ asɔre na ɔbɔ adwaman a ɔpɛ so ɔkyerɛ sɛ ɔne nyame nya adwene o bɛtɛ bi a sɛ adom bɔ adom so ma saa nipa no na ɔhyia kristo na nokura difo bi ate sɛ odiifo adwuma yɛkasa kyerɛ no ɔsɔ kasa kyerɛ m sɛ pa adwaman no akane na yɛ ne sɛ nyɛ hwee no afei deɛ ɛbɛyɛ ne biribi sɛ ɔwura ne wura ɔyɛ kɛseɛ ne ho ohu obu atɛn na temu ahumɔborɔ nim ehu bɛka na ma ne gyae bɛsɛ wɔse ɔmfa awurade a ɔno adwamammɔ no nyɛ n'asɛm ɛwɔ hɔ bebree ade nti a ɔne onyankopɔn ne kristo nya adwene sɛ yɛ ade papa a ɛyɛ dɛn na yesu kristo baa mepaakyɛ o ɔpam nkurɔfoɔ no firi asɔre dan nim na ɔmo ka nyamesɛm deɛ wampam wɔ mo na wɔgya wɔ mo nkurɔfoɔ no nyamesɛm no akyea
and so ja o so ka chia kra de mo fantena ho na we ne de e ma bonefo hunu sɛ de omu Nyankopɔn site de obebu aten no ne pa cho ne nkrofo no to a na adanse afiri mu ba o ɔsi no kɔpam wɔn a wɔtɔn ɔpam wɔn a wɔtɔn ɛne wɔn a ɔtɔ ɛne wɔn a ɛtɔ firi asɔre fie hɔ efiri asɔre fie hɔ na ɔka sika sisafoɔ afɛ ne nkrofo bi so business ɔmo so sa wo kɔtɔ na o sika ne sesa ni mu a asɔre fie hɔ na o on so bɛyɛ balance ama o ɛne o ka sɛ ne ma akɔ so obi ni asɔre fie hɔ no nkrofo ne ma tonton ne kɔ so akɔduru sɛ afɛ kwa ne bi mu so di hɔ ayɛ business sɛ open sesa yɛ wɔ ha adentia na tio na deɛ ne nkrofo ne yɛ na asɔre fie hɔ no maka kyerɛ sɛ ne nsɛnkyɛnne firi mu ba nti na amanaman ne nyɛ Israel man no ɔmo timi firi ɔmo man nim ɛba asɔre fie hɔ so ɔmo bɛtɔ adeɛ ɔmo so ba ɔmo sika ne kura wɔn no ɛnyɛ dare na te sɛ Israelfoɔ sika no to ɔmo hia nsesa ɛna ebinom yɛ sɛ dɛbi saa amanaman no mo bɛba abɛtɔ bia yɛn nso yɛbɛtɔ ɔko ha mo de mo sika ne ba yɛbɛsesa ama mo deɛ ma amanaman ne etimi ba saa akɔ ano so ne sɛ amanaman ne nyinaa te nkira hunu sɛ sɛ wotɔ adeɛ wɔ asɔre fie hɔ na yɛ a ɛnsɛnkyerɛnne ba Yesu bɛyɛ no wɔsɛ adwuma a mote a moyɛ ni wɔse sika sesafoɔ no sɛ ɔmokɔde ɔmɔgyimi koraa mode ɛkyɛ sɛ mo sɛ boa ma amanaman no a ka Israel ma no de bɛda subampa di na amanaman no bɛhwɛ asua no mo saa boa ma amanaman no de sika ba bɛsesa na ɔmo so akɔ so akɔtena suba no sɛ ɔmo de ɔmo hunu ɔmo akyiri akwae koraa mo de mo asɛe koraa ɔmo teburu no so a away Israel ma tɔn adeɛ wɔ asɔre fie ma amanamanfoɔ bae ɛbɛtɔ obi wɔ hɔ adɛnti adeɛ firi mu ba sɛ na nyɛ Onyankopɔn akwae wo se yɛtɔn adeɛ wɔ asɔre fie a ɛsɛnkyɛnne afiri mu bantie Yesu uwa you shall see mesi yɛtɔn adeɛ asɔre daa bia ɛne ebi a nipa ne kyerɛ ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɛnyɛ Kristo deɛ ɛnyɛ Onyame deɛ ɔno ane deɛ mɛte n'ase ɛsɛ wankasa wobie wo shop a deɛ wopɛ biara no ɛna wotɔn saa deɛ mɛte wase na se ɛyɛ Yesu deɛ Kristo din wɔ Kristo din da so ɛno ɛna wo se ɛyɛ Yesu na ama akwae bra ɔsi no wɔka sika sisafoɔ ɛne ɔn a wɔtɔn mmorɔnoma nkonnwa butui sika sisafoɔ na ɔtɔn mmorɔnoma ɔka wɔn nkonnwa ne butui na ɔsi wɔn sɛ ɛna ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɔtwerɛ sɛ ɔbɛfrɛ me fie asɔre fie ɔsi ne fie hɔ yɛ deɛ asɔre fie kyerɛ sɛ ɛhɔ ɛkyerɛ nipa ɛnkwa kwae ɔbɛfrɛ me fie asɔre fie ne fie hɔ no yɛntɔn biribi wɔ hɔ ne fie hɔ yɛ asɔre fie abɔnefoɔ asoɛyɛ abrɛfoɔ asoɛyɛ deɛ bɔne bu ne kɔn ɔkɔwura fie no mu a na yi sɛ Nyankopɔn ahoho so no waseɛ no na wama ne su foforɔ wama ne esu kronkron meba wɔ se deɛ fie hɔ no ɛyɛ nie ne fie hɔ no yɛ asɔre fie ade efiri mu ba ɛyɛ daa nkwa ɔsɛ ɔbɛfrɛ me fie asɔre fie kan kɔe na mo deɛ ɔsɛ wɔkyɛ sɛ nkurɔfoɔ na mo nka ho no mo a monim sɛ deɛ Awurade teɛ no wɔsɛ na mo deɛ mode ayɛ adwitwafoɔ bɔn ti sɛ Yesu ɔka kyerɛ yɛ sɛ wɔkɔ asɔre daa biam ne yɛtɔn ade a wɔsɛ ɛhɔ nom no ɛyɛ apɔwbɔbea ɛyɛ akorɔmfoɔbea ɛyɛ azabea Yesu se ɔkɔ asɔre fie ne yɛtɔn ade a ɛyɛ apɔwbɔbea ɛyɛ azabea ɛyɛ akorɔmfoɔbea wɔsɛ mode adane adwitwafoɔ Yesu Kristo ka kyerɛ wɔn sɛ ɔmo de Onyame fie na dane apɔwbea etu wokɔ asɔre ne yɛtɔn ade a diifoɔ no sɔfo no wɔbɔ apɔ Awurade abu n'atɛn dada maka kyerɛ sɛ mɛka kyerɛ sɛ Awurade abu atɛn wonye ni deɛ nti a wonye ni sɛ sɛ ɔso yɛ diifoɔ yɛ sɔfo kɔmfoɔ bi kɔm abosonsom wɔse yɛ nkwasasɛm sɛ Awurade nku no de wo no na de wo ma no mo to ansa na Yesu ba no Onyame ku wɔn mo adom bi kura na so wɔn so sɛ Kristo bɛka gu sɛ munya na hwɛ yɛ wie ne nyɛ eto woyɛ sɔfo yɛ diifoɔ wobɛti woyɛ apostle wobɛtimi ayɛ ne nɛ Awurade nku da kɔpem da wobɛwuo wɔse wɔbɛfrɛ me fie asɔre fie na mo deɛ nkurɔfoɔ ani Awurade honhom ani Onyame honhom no wɔse ɔmo deɛ mode adane adwitwafoɔ bɔn mode adane adwitwafoɔ apɔ krono asisie azaa ɛnti wokɔ asɔre fie ne yɛtɔn ade a ɛhɔ yɛ azaa bea wowu sika nti ɛma nipa nkɔɔ sɛ yam na sika no
etimeje nipa nkwanka wa odi anka wo ja ho ene difo hu sika o ka hwea on tia se ne odi watem obeto wo pieces sia Yesu si mi fie eya sorry fie na modie modane ditwafo bon ada Ghana ma be bo mo nsa no Nigeria fo America fo on be bo mo nsa no asu abobena Yesu ro mu no Onyankopon mo hu no na mo susu se de otie ni no na wo wie ye na hu se nya sa na otie no me se obe hwe osofo ko difo ko na bo no brother wa mane e daw so wana ka to se Kristo timi nyimfiri so ebra wo nto hwe bisade waba me nche se amane dan so Kristo fam so yifiri so no busan se otode yi meje ne de yi wo kwa asori fie brother wo kotade wo de ewu ne hwe sofo kro no ka be unya na ka be kunu sekena man se ne kon se wo be chim ne se ka se kromfo a wudi ne wanya obi a be chim difo no kon se ka sofo no kon se apostle wo be chim ne kon se ka obi a wo be tode wo asori fie bia fobua kan bonsam de mo pompo beko adentia eboa ma motena bonim wo pa ko cheke san sore no he obi ansa kire wo ye kwa obi enu a o asoko wo de mo ko bi sa asofo nketu anyina ewom masa boni e koso no obi ani nsa kire adentia wo de info wo tumi wo ton ade we ye nsentene di tumi ni nsentene na mo adwene wo so bet mo nkai som be hwe no ade ato lumba wo ye kese sin lumba brother pa cho ye kese sin lumba oni ma wa fo mo wa asase so oba won pewo no osia lumba nse ne pe nka sam kire wo esu ye no mu nyina achi e pa cho ba bia brother untimi nkro no kwadwo lumba duru ho a eye nipa ne de kwase wa pie ho wo ye kese yesene no asase so e fom ha Ghana police ba mu ekwekosi sei ha na ebeche no police ni kura hu na ofere no police ni kura kwachiri ko hu na o respect no ese ye machia lumba ebe na wo kura bepo bete hwe di asase tie enuro asase yinama o se ma won tena me so bio me akata wo so nipa hu bio who dey Odifuo me se eye anano dey asebe o ka kire o se so be ko heaven na on sani fa we on sabe nkum we ebe yira fa no sinse wo nsabi no abekọ seyim asori bia ye ton ade ensencheni bia si obi aye Kristo ensenchene ona abebre pacho ye me na meka asori bia ye ton ade sensencheni fi bo ba anya Yesu anya Onyankopon a nya me de ne ntesa pacho transmiro Yesu won shira aye ma mi suma mo ni Awurade ntem Kristo ntem wo bet mo akọ asori ya che da bia me ka to se eno me ni unipa e be ka to tete wa asori ye na abaji adi afobu account dada wana ka to tete wa be dia me ka sa se wana ka to tete wa asori na ye e dia na asori ne ba be ye enye school da na ombesi ye school da mpa cho ye tenene school da ye boni chire school da ye di manipa but Onyankopon honhom eye okra ho adwuma na okra ho adwuma ne koso a wa ye odipadua adoye mon ko hwe Onyankopon ahine ne tene ne kane ndi yenom eti asori bi e wa asase we so Ghana, Nigeria, America, Belgium, Holland asori bi Israel for kra ye e wo Israel kra na se pacho wo ko ne ye tonwade wo insider eno so nkire sa asori a oba Odifuo Agyeman hwe a eno so nyina so nkasa me so me ye wo me se fa me nyuma fa me suban me maka to se ehunu tumi nka to se me Awurade dia tumi e wo me so wo ka tem se eno ntimi ye Awurade dia wo hunu nyame nipa ta che wo be kwasea nka bi da fa me suban me ne ye fa to totoro se madifo osoma wom fa to tumi wura Yesu ho wo be hu ba bia me firi ne dia me ye oba bi ni Ghana asasi so o te se me se me ye Nyankopon adwuma e fi da me se me ye Nyankopon adwuma sa oba no betuma ka se ma se ne peda ka me kwabo nsam dem kura ka fobu aka me yes oba bi ye ni ho dabi me hu kura me hu yes ba bia me firi me hu a masa na oba no kura no benya me se no o ko fa hene o ka se me to sa akwa dabi ma je ja me ho hwede wo kire because nipa ono se sei na Kristo tie
emo obi anada se nipa ye de abebo da bu betimi agyae se me nya bone a why se untimi nya bone na me nya ne nya me ma me wo me na me nya bone da bi Kristo na obehia me na ho so se na mete eye se me oda na di kire me na me de anigye ne ntia se se ti senka me ikowu ye se tinka se na da wo hwe me emo anigye na me de ye we sa na ho so ato wu betimi aye o se me fie na mode adane adwutwafo ade yi moma tutokuro bi a omudi sisi nipa yes Kristo se da bi onyankopon fie nya sa na tie ye nton ade sisi nipa wo sa bia ho a mo Ghana fo ene asofo ne adifo eton ade e na mo boje so afobu aka mo dada wo de mesi mo bewu mo bewu awie afobu aka mo no na mo kwa mo ni se mo boje so mo de Yesu atem kam ye nti ase ye to ye nsenkyere ne ko bisa ka fam se mo de ne ye to ana ye de na nka ma hodo so fo we ba betobi ami ase sika o mo de kwa na ye adwuma sen de mo tete ho ne no e ma ga to se e kwa bi ye nam Kristo akwan so di sika ba me kwa kra no ndina wo ye ba fa kwa besi 1 o'clock why na ekoboy me pa cho me nyi obi akapre sika bia hu se da ha bia no me obi o man na firi omum no mo de ma me an de me mie ma no nka se obi fa taku ana asempo ade nte Kristo honhom wo me so na nka mo kwa so nka de ne besie o se modi me fie na dan ne adwutwafo bon kai ko ni mu eye edu nan na enifrafo ne empache ba ne nkyɛn asɔre fie ho enifrafo ne empache ba ne nkyɛn wa asɔre fie ho na ɔsa wɔn yade hallelujah amen eti Yesu Kristo pɛ so ɔkyerɛ ɔsɛ nyankopɔn yɛ ntɔn ade nso ɔsa yare nyame mu no yɛ ntɔn ade nso yare sa yɛ de ɛnyɛ de ɔbɛtɔ na bɛma yare sa yɛ de aba wɔ awurade mu edi na ɔpam wɔn wie no wɔ display kyerɛ wɔn mo sɛ nyankopɔn mu no yɛntɔ ade ansa na nsɛnkyerɛne a yɛde aba etu kɔ awurade fie kɔtɔ ade na nsɛnkyerɛne ba ɛnyɛ onyame fie a meka asɛm akyerɛ wo ne o mepa kyerɛ wo paagye o wopɛ sɛ ɔbu ne nkwasasɛm o ɛnnɛ na owuo teta ne ahaba so no Yesu wieyɛ no wademonstrate akyerɛ wɔ mo sɛ nsɛnkyerɛne na mode ayɛ nyame no ɛnyɛ saa na ɛteɛ deɛ motɔn no a mosi mu no anwadeɛ no ɛnyɛ saa na ɛteɛ no afei mpache momra mubuafo wose wotene ne nsa na ensenkyene asase e dadi hallelujah when na ye onyankopon akwai etene Odifuo Agyeman se menton hwe ma obi enso da bia ensenkyene ba Kristo Yesu na kwai ne se netie ndi Yesu Kristo ma oman ne hunu se da bi nyankopon onyina de otebone mu beto ade so na ye na de o kana hine ho asempa atemo ho asempa kire owia honhom wo nyame mu wono kwa no kwafo se ye de ye nsenkyere ne ye nya de obeto wan na si o wa asase we so Ghana asase so o si oba Odifuo Agyeman nkyai ohun se Odifuo Agyeman papa ton we ma no ansa na ade bi mu wo nya adanse se ne pa no so nka ne Ghana oba racho si yame ma ne kwa ma ne kwa ya onyankopon nyimi din firi nkwa nwomam me nkasa awurade nkumi o saa kasa no e tautology awurade wo nkum eso obi kura ekome so wonye ede yi obi ntwa ni party awurade ma ne nam ho na aka se wo nkum anu obeku o ka so wasese ka kire wo so wonye udi firi nkwa nwomam awa na be nkwa nwomam de ewunya nwuye nuro na wu na ampa ya udi afiri mu a nhyiasi o sinti afei opam adwadefo ne won eton ade wie no de oye ye ne se empatefo ayarefo o sha ase de ne saka o man tohwe e no mo ho to o kire o mo se no mu nyankopon no ɔte na de omo ya ne de ye honhom foforo me se ye ton ade nko ade ye honhom foforo enye onyame honhom enye Kristo honhom da eto mbeta me anya masem so do Yesu am so obedo me de me ka kire mo na asofo ni twamadapa be ka to akosi ewu abire bi di odi matem no a ono na obi akotwa ne picture so obechi no wo de wo ye ni watam ye twa picture usu odi matem susum fam wase me de baye ne hyenkom adenti amu no se me ka se na asafro ade sia 3 days 2 days e ba jo ma me mfa wonsi na de leda ize yakopon nam no hom so ne bakru Kristo so asomdwani asedanka de wase me nka nkire on se me dofo okọ asore na ye ton ade adwane o de oso be ya asode a koto e sa asode fo de o mo ye de amo ye de me ka asem we kire wo no me ka asem we kire wo no Kristo hom wo so ye nsenkyere me nka nkire wo se amane da so enku
asɛm na da so de ato no me obɛnam me so fa ne hom so yie afiri so me ka asɛm we kyerɛ wa wonyi ni